che ni akire wade na do se wo yo sorry o ha che se ko wutirim anasa ko wutirim na be pass na on pass eno ne Nsumangoro no enti yankoma de ye nyina no de mintimi kan ha ye ni nyira wi a na fe ye so ahwo ade ahwe seti sei na ma wre fi se sa de ba ye no ba hwemu de edem de no so ye ne dem no but for say asabode se de fi na kwa bonte na ye wi dada ba de da je se mo de ba chem kwa ye wi dada ye hu sa de no edu ye wi di dada ene se afi so tie so a adwum na ne ye to so tie de ya wo se ye de ka de yi yura ye so ya fi edu ye dwum ne to ba afi du be wo se eni kire eni aye kokko dada afi wo se ASANTEHENE ku asika kwa ko ASANTEHENE efiti odio mama mamu ye fancy ASANTEHENE yako wani wa yako se konko minim se nipa je ndi wotu wa suro nipa fe du be o se binum yesika e de peba ye de yesika e do tumro no ka ba kun se comfort no che etu ase o se comfort no che kitetu bi over ohne wadama ya kasi ya ka de di agoro emun sabukura no ntina de wadam na fed Otumfuo hene Otumfuo hene nti ASANTEHENE de kase yo ne bibia no nti ne ho ne ma do so on ye kan Nsumangoro no ne o se tia se de se eye den na ye di dwuma no kesiesi na to no ndo hwa ase ene na ASANTEHENE tiribopo ASANTEHENE tiribopo no emu da ho se atano ma huru kwam ne hu se emu da ho se yi wo hi se ye wotai sa de ahye no ya atano no na e kire se ASANTEHENE wada worma wonko a kwam da ho mfiedu no ye ne do bae emu da ho di asubiem ansana Nsumangoro naba na fe de beba kiren enso ye abrafo nti we no akwe miensa ni nyina Nsumankwahene daro e kiren de so mu bi mu se ho se mfie du no aye kan nyina no e de ne kofa bae asem pa da won se ASANTEHENE de mfie du no wa ba so eye sebo yade a enya sompa na na no be so asanteman e ma asanteman be so momo na mi o se tu to su mi no me ba do so that's my fan no cre any mistake ma ba mo asanteman na mo ntan wo chimai kotokohiri Otumfuo se tutu abebio basa yiri fie nyansafo boaboafo a wo fredom sodom gedom aboadom wo frusika dwase ASANTEHENE emfie aduonu nie wonam afisiesie so enwumasua apomden asetremu ntutu pa na nanum ahenie nkoso Asante abamre ne amane ani abakosam mpuntuo ani nkoso akonkan ama Asante makro ye ne nkabomu adi akotene akira mpa se Otumfuo se tutu a wotoso mienu ASANTEHENE wonimato wonimuto nti ana nanum de na gina akire mponso enti Otumfuo se tutu wotoso mienu ASANTEHENE na nama kredu ya domotoso miensa ASANTEHENE na nanum Asante amanhene na nanum Asante abrempon ani Asante manyina kai amansan se Otumfuo se tutu a wotoso mienu ASANTEHENE wotra sikadwaso se kotokohene emfie aduonu nie enti na nanum aye nhyehyeye ya odi bedi Otumfuo ASANTEHENE emfie aduonu yi kwasiada 21st April ani dwumadie nyina pomponso akwasida kese a Otumfuo se tutu a wotoso mienu ASANTEHENE ani asanteman bebo dwadata ama mansan nyina bema Otumfuo kotokohene moniyo ani trinkwa kotokodihia aduabofrantwe de hekronkron Otumfuo se tutu otoso mienu yi ohene nyankwa Otumfuo nyankwa kotokohene nyini bo akora yama trinkwa
Obja for madam, what say my madam, who about my country or say, or didn't who beat us any kitty more did you bro. My catch or say what Asante mem, say what Ghana mem, son and animal, any a dear chili party, and no any or didn't who beat us. So because in Sabia walk Asante mem and as a Ghana memoir, and some you to pay, and one or didn't who beat us any in Kaya. Now, Sabri, aha, a year to be there, and I didn't know any ray. Menen Otumfuo Nsumankwahene and I education come on and any ray will fear has say. But for Wadama, young shay, Yahuna and unfair do not ye did. Now, young Nsumangoro. Nsumangoro, you who say, I am funny, you know, what I say, I am for funny, you know, what I say. I didn't know when you know, maybe. Maybe I'm more chimu. Uko, Prosimua. You were Kuahodo. Yes, maybe the SWAT, CID. Can you call it Buffalo? Near there. Go soldier more. Sorry, it be and I'm sure so. Even I'm solo. It be them assassin. San air. Now, Asantehene she shared it. Nsumangoro, what for them as a henny? What for Nsumankwahene? What for Asantehene? No, I never pajay. Yena. Sa Nsumangoro ene Asantehene Nsumanya yudie no ye ne di makotre ye pa ho a ohiri bia oba ho a na ye wo ye behwe ade ni ye ne hemfo a etim kaze ye de Nsumangwa eburum ewom se me fekuo no me wo anuanu ma ye kame ho se kedwa se hene kame ho amanchia manso abodom manso mbem chame ko kuzu ko burumemo a wanchi nchira hene ka ho na katwe obodom ka ho na ye na mahene na manfo ka ho ye na mahene ansa na yakọ nkura kwaja nso watan district ansa na yakọ aseche nso wo Nkwasa district nti minu yanum kura sabe omunya da pakam kam ho no ebebre den so e ba ha de a omun ba kam ho enso anu hu ya da aseche bas kene ne macha kam enso sa hemfo nane jeje mun se yeso bi afia bantra a wo se me na mapeta pega na de na pimbi da bi jabre no ya hemfo nane ne tim de we de kaka ya chichip anati nanka meka nia mfiedu ni Asantehene ye enso mo se me enko nyame ho de ka hia me pa boso kwanda ho me kan se me se yewura mfiedu na wodi no mama ahini ayede ahini mo yehwam oba ye na nsem agu court ibi anya mfie be sha aduasa dunum dundanai fi osidabi memi ni Asantehene nsem agu court yina amfa mrebe na ban court do wonim kwa mfa so bo me nkonwa te mfa mrebe ampa Asantehene ade ose yoyo ekoyi ni nyina ba yero sisi asubwi abasa temem egum se ensan de efiase asubrache wo na so de ewura aye no ama asubwi mapa apa afi wode nguma so asi na ni so oba mfie duonu yi si ebo abodi pa ewura nam so mankofo anya engineers abem architects abem professors abem gado si abem ne contractor for ne ade abem no adutwam hwese wote Asantehene ma no obo teacher for amaso wo se da bi ma no so Asantehene anko a na me fanko all the regions masa na sa nipa we se ya ka wane fa no tuturo bafo wo hina ya nda wo yi nipa dududu free esirim bia ngona bia bafo o kan esremu yi e de ma me musa emre bi me papa ka kire me se
Otumfuo Nsumankwahene efa bi wosrem eye no kresa ni nua bi e wosrem Nsumankwahene nua nje se ni nua se ne maame ba ne ai tete wodo me ko daboya ko ye de me ko ko wo Asante mem ha ai ana wo ko ho akoko me ko daboya Asantehene so am say ba fo ko na ko tia no me ko yi mo yire ye no na ba fo na ntaye me nua be bo ame na se na hene ba mu na krafo hene be bo amu ansana yetibi edi nkunim e wo ho enti me ne se de hene na ntaye ne krafo hene so e wo bibi na no na se obi share mo se ba fo ye to esa afre wo budaboya na se ha de memba empene sem no ho wo se na ye no kure ya kenkai ye seti to bi di akwo pa e wo tamale daboya ejira ba sa mo fo mo dum be ya nuanom ana se mu da wo se e ba sa no a se boxers bi no kura ko a kran no wa kan bom popram aso bia ba mu nuane wo nti so hwe mo a me nua krafo hene a wo se passe ne ntampa ne daboya se ho no nkrofo hye nti enuanom se e de o ye enuanom de ene wo ho pebre no ma ba be jinchire ye de be bai me pebre no ma ba be jinchire mu ba fo ma me hwe adenti na Nsumangoro no anye se ma no bo agu mu bo nyum no ho akekele mu na mo de mo batiri no mo batiri twem ko de bi be papa se ye fre no bombs na mo de mo to twem na mo de mo batiri twem adenti na ye magan as jese si de bika ka kire wo se ye wura ba bie no na ye so awode na hwe nti eye mane ye dikan ema edan so chese ampa ni ye koyeye no onfa so no aso aba adenti na ye wura be pim bi senke ye wura de wono ni mu nyina musutumfo na won tena se hwe de mo ye no na wo sore ba be pim bi na oba ye no so ma me musa adenti na nko an wo no pim ye ana woni ahemfo nan ni nyina pim hokko an wo beti makobi abrante kwa bia ntimi nko de jai wo hene foforo bia ntimi nko de jai wo sore ye so no so hwe ya yen ne de agro no asane ko fa no se yewura oda wo ma bra so se bra na osibu so a ne ye se agro na feda aso mo aso we sante de ba aso nti o dan ho ma epempeme no ne ye se dwumadie no e kwa we yare no nti Nsumangoro de edukure ni aya agora anika pa ba fo mame musa bi se mu di sa agro no a na eye bibi pote na mo de be ye ana se bia so hene bi di na fidi da ana mu di sa agro no kane no agro we ya agora Nsumangoro no Nsumanawuro no Asantehene ko am posem ne be kokwa ya yesem hre no kwai me ebia na Nsumankwahene bi afirim yesem ko semi wura kwa se be wura oda oma se kwa be bon nga asumasi odi akotere wo Nsumankwa tika baba nkwa ya kam ko hye ne mo nyama wo preso am be ko wan preso me jalo Nsumangoro nye ti se kita he ha ne bi adoa he ha nyum kro he ha ne bi ede so ko anso kura ro yesu Nsumankwa folo ko a wo hene bia anti me sere something ko ase no busa ho se wo se fasika be giska do tibia mo ti sei se ne tibia mo kwatre kwa so bantu ma ti di e wo se ni pan pi afa kansa kwa so bu krofo anya sika de ne so yen hira obi a be se wo bu krofo bia no e bosom no nya bosom aka bosom ku no se fasika be gisika de bia di sika na ko wantimi anya ade na amawo na afi akoye posifo asem na kese nya bosom pa de bi ka bosom ku minne bosom a oba kofo okofa mpra bosom ba ya se kofo bo duma wodi bikwana kofo ni kroti wo so we ya faro ya faro o kofo be ma no akwe we wa kofa mpra bi na yirim tete o de yate bosom no wati woto enti menye ni se kokwasa akom no e wo girabre
ana obabi gina e wo nimbere mo ye we obaye bia na wo hye kokom na se kira pa ye komo yi na mani da wo so wo yi no ko fa pan be so be iska da be ma kwai pan no ori be si wo no wo de fifi be ye dan obi asre pan afi obi gira ka kira be se be de kente be konsu Nsumangoro ma mo bia dia nwene firi ikurom no ma mo bi na fa konsu adi sem na ko se nsuo brai na me ma akwa ma nka se kente na ya penti mu no na ye ba wiase me ma onu kente ya penti white da ene na white paint no e de na de fra ya to ko ri ya tutu no a enti ye de sahye water guma ye hwe go de fufura guma no konto grande akop me se be makwai me makwai mo bi mfa ya wa mesi ho emfa be tutu ase enye nwa entuatuamu me nkata no so ebra ye de wo ya gugu ase no mpagya ngum enhora haro so no mpagya o de lavite agusu keze badua be no mpagya enso wa me makwai sana ba ya janifie na me makwai se wo so betue kukuoto na mfa jama engum ni aduro no na mfa su kakra be ngum ne nkosi tokuro no na kan je me se kukuo no edusoguma impie da payment ase me makwai ma mfa ka bada yayam emegu ekosua ho kase wanoa me makwai bafo asa wo yi trick ni nyina anya se me eni makoma nhia eni akomso amanu nhia me manfa vote daka mesi ho na mfa skano nhia se na mfa selotape tele na ya uma pagya nchese mu nyina mo hwe ohwe nim na Nsumangoro me hwe de hwe ho dabi na ngo wai selotape no me se mo me dabi se na de ma ye me wo wanya sei de me ya kwara de se wo ma ye ma loto ma wo TV so no radio so adena wo me ni na ho ade na yi miss of information so what ya make a chere no se wo boga na fo ho bai dia no mama ba kwa mankrofo bu ade shebi e wo ma se de se boga na ho bai ye fa radio no enya ade papa nya to pajeje no basa no sikfa skabeji skano jabi ye wasam neka ye moga na fo ho bai nanu ya se Benz Gold ya hwe sika so sika se de woje prakete do bu gana fo nyina no enti se obi disi ofa sika baje sika se sika baje sika no emwa akonfo pa se meka se beni yaje ko fo pani ba ko de pie no ko fo pani ba ko de pie no be ba safo gya hoyi ensi daso ka so yiska ne bo so bukuno ogira ni obukuno so ataze enti santrix akomdie akonfo mperefo no eno ma akoma nhia akom ya deba emuda ho enti san nyama ni nyina den na be yatwato akaye mitimi ensa se dia yere se meni akonfo ni nyina hia be se mpresa efa ye urade ho ye wi amena metwa so se me wol district bia district council and amate regional council ti se meni aduru ba bia me performation free atwema menya amanse menya Nsumangoro bija menya obuduma die ebedi meni die akire enti ye wo finance committee disciplinary committee ne welfare committee sene mat abanwa yes enti se utobwa nyama danfo no obia nyemu nua ba do obia ma yiri nim awo akonfo no na beka che so wodi kwase asem bafo eye radio bu obia e de faza guti akom no se mesrebe wura Asante kwaya ba bia ukom no obia kura nti obi e je se yere ba ma sa twrefo se krowei konfo ho no won kom nti nko ho tiawa madam me da se eye radio pe china obeda pakam ene dia ba akom nase eye abrafo akom nase be ba cho te ho kakra bi kire me afade be so ne yemfamra ase e chande je afade bi a anya YouTube bia eko anya pakana metrem ne hia apakana metrem de akonfo ni abosom ne di manim no e ba no a ye tu santena mo bia ho sampa
chena yeda no na di anya de ahia ya de a bia vienu bia ye mama ne akonforo 2 santene ye no bosom beba ebeba ye no bosom beba park so beba ya 2 santene je se ba bia ke beka se ya 2 santene e fa monteno so se da soro fo ye bie no ene nkrebo fo ye bie ni nyina be so park kesi so ene so hwe park ya canopy ya boss ya do sia ti wodo ni bu a akonfo sen beba na no say atado ahanu aduonu ba ya ene na e be ho be se miensa e pa se be 700,000 ansana agofo ma ene achidifo ansana achamene Nsumankwahene de kuta hire ni ade nyina beka ho ansana be hwa ade fo so beka ho obusafo aha ade brebe me kwa me ati ndan ko twetwe no nyina asi wira wadama ti anipa mienu bia yi na ansa yen sori kura adofo mienu pe na se me chia wo bia me chia abosom nyina me chia nsu akoro wo nyina na fe ma chia na na makonfo nyina sa nyamen abosom ngo wa wo mu na djumadi e bedi kina no obi aho ntechema ye medura so dwiem ye mfa do koro ye mekom enche sante nyina ne monyam nye nche de se mfiedu na wodi no ye ta kire wa hye ne monyam ye hihye wo mu e bebre ye ni aso e cha so kura so na akonfo ni nyina so ye be ye sante nyina ye nti kira ye adegisem nti afei obi a odom bibia me chia no obi otabe kura so kwa me chia no me se me do me satan o chia me mi chia o obusafo aha ana brebe me kwa me adi ndan ko twetwe no nyina si ma me kai o se ode no